oba form eba behwe nipa mobrofo yi oba Jesus edane nipa ebeye nipa akoa enomu onam so gye ye mawo yesre wa ase yatena wona yase na mwano asem ebie ya adwene mu na yehunu hia se ebesori afri emre ya eye ahantan a esi ye winhira ho kwan esi ya somdwe ho kwan yebisa Christ irade mu ono no ne o ene okronkron ti ase di hinimra eni awieye enye ho jano ne obano ene okronkron di mu enye ho. The need to conquer your pride. Or for any pabia or was a so any pabia a woman or a tinkabia. And found this any yes or jaw is if or Brennan once is if a tinkabi wo muse nipa ya na esan ma wonya wa mu a hantan kakra. Asa dia wode wo ho bi asa dia wode wo pɛ ya wo dia ai ya wo pɛ de nanso sɛ wo bo awura obra mu daadaa na mo ayetuo mu a bo sɛ beduru baabi na opɛ ne ho kopem sɛ wo beduru saa gina pɛn no a ebesi sɛ wo pɛ na wodwen sɛ wo dia na nya wo dia ifri saa bre kosi saa mre no eya na o watinka bi say ase wode wo ho ase wodi wo ho so bi obi ntimi fa se bi ne nsem ho bi mefoforo obi ase dia so mesi wo ba no ntimi ye wo hwe bi asa mankwa obi ntimi nya mehwe. These are some of the elements of a natural pride. Ase me so me fata se me so bitimi ye onipa ne bie o se mitimi gina baabi a medru abrabo mu yi de obi ntimi fa manim nye fom saa rofo wo nyini ni nyina saa ne ma no obehu na epagya ne mu na edi adi ncheche edada ne ho kwan ahodo so egina baabi a obrade wo fa na be kire sedi ebesi etu eno so anamo ena ye wo ahantan a edi say onipa brabo de wo ye bobia mu na America na no kra wa nhwe ya ebetumi asel enti ahantan de ehia ma se onipa dasani bia wo hwe wo yie ewo ho edie enti ena me ni wudi nkomo se ehia se onipa utimi di wa hantan so Mijina asembi esiye ewo Mark nsempa eti enum yimu eduonu ba kokosi eduanan miensa emre ntime nkan. Mark chapter 5 verse 21 to 43. Efa shiademu peni Jairus eni Jesus Christ Yura entamu kita hu bi ne bayare Jairus bayare ne baba a wo yare ni mo den se o afi ba bia edro na to apenten enti gise wo ko Yesu ho na kasa ne nyimu ewojufo na wo som mu hia da mu asori fie empanimfo mu di ade ehwe ho no atwerefo farisifo sadusifo empokura wona wo hwe asori fie no hwesofo saa nkrofo yi na o ye nya adwene bia na wanya adwene bi fa Yesu ho a na nya adwempa enya atenkapa wonni ne ho adwempa so okenkan ya be hu se twe no beka se na me baba yare a wo ansa na yare be fa obi na ekuno no sabi senya akoma yare na di nipa be kwhyewa yare bia ebo akoma yare kura ekire su kakran bokoko entina sa nipa yi ni ba no wa yare ama che
nanso bia adwen bia ye de ato ne tirimu efa Yesu ne ho nti onko hwehwe no anhwe a mekodi Yesu ye chi a enipa beka se menso me de me ho akobo no se de oka kire Nicodemus se bra wo pe Yesu aku no no so wonso akodi ne dia na wonso akoka ne suafo no ho ana watimi adaada wonso ana na Yesu nipa ne baba yare da ho a yare ne dokoro no na dokoro no ahantan binti enti di enti a me kase onipa ehia se wudi wa hantan so ene se eya namon a edikan a edi onipa ekobregu mu. It is the first step to failure. Pride is the first step to failure. Onipa ne ba ne yare wo jije nanim ewa hantan mu ama ne ba ne firi ne nsa afi edru baabi a omma hwehwe Jesus ewo hyiadan mu fi na Yesu odi atrenfie wo hyiadan mu ne asori fie na adenti na we de wa ma Yesu nkyɛn ewo hyiadan mu ho nemom wo hyia na abonten so wo hyia ne baabi a wo twa nsuo wo si ye na ɛhɔ no ko hyia no ade hia no enti onimdifo ni pakase sei wagye na tade hu na hu se atade a ɛhyɛ ne kyerɛ se we ni patitire no bɛkɔ akotwa hwe Yesu nase ɛbɛsere se mesrɛw homimobo na me baba yare a wo se we ni saa na hantan ekoso se ye ni saa ya hantan bi a ekoso wo yemu enam nsem bi nkrofo bi aka fa nkrofo bi ho atia yen a kire yen eso enkunimu a ebe wiase no ye be hwere ya dipa bi su na akachi enipa na wo mpene ni mo ahwe enipa na aso mfo ano ntire no mu da no make say kura wunhia no ye bisa se nipa ban te say kura wunnim no wo de yese na ahyehyɛ ahantan atade kuntan na wo de nam rofo saa adwene we da nipa tirimu a na eye nipa ye mra ye baako no etimi to obi a emfa won sa wo ye osofo emfa won sa wo ye amanyoni emfa won sa wo ye aban adwuma yeni sa bio emfa won sa wo nkosuku emfa won sa won hwia betimi de obi ho atesem eni ehu ahi ahyehyɛ ahantan bi ama wo ho a ebi asɛ nipa no ene beje wo yesu ahantan ti na odi ahwere no enti ye momoden sɛ ade ya ahantan de ye bedi so nkonem de tosumienu. Pride is a fuel for enmity. Pride is a fuel for enmity. Ahantan e fango asusu ja egu ni time ana o time matenka me wofa ne ho ne se me ne nka me mpedasem ye me bufu me chiri no atenka me wono no o afe ma hantan bi se me de obia ani me so obia nka me nhye enti na me de akasa atenka mone ne ho na ma hantan ni susu jegum enti mpokra no akoba ne se obi ese wo siesie ye ntamu a de meka ne se mempe ontane baby na mentane baby mesumi ntame baby enyo ne toma me die. Pride will be fueling an enmity between you and your fellow human being. Odofo onipa ni nua ni nipa o onipa ne hokani ni nipa onipa ka wo fepam ni nipa nenso atinka bi a ye de mre hyehye a ye na eni nyina so bia a ebi ni ahantan it make it kan ye tiri bubom and we become enemies. Ebi o ho ahantan ni free said ye sikasa ana asem bi e kan ye eni ye bi e kire ye na eniye no etimi tia enipa bi na so na se tia ne pa ne nan so a na ahye ni tan ana otan ase.
Pride is a fuel for enmity. Therefore, we need to conquer our pride. Or for a house of Woviasimu or part time for Mao. A how, a mreseye, Fasubieniso. A dijan. Sabio Kafra, Yansenim. Sawatawa, or Casa Smith, the way betamful. Say, Nippon a time wa, would the woo so. Now, say, woo mom now tiny panadia, and he also near. Oh, how? I'm winning more buffer. We are somewhere in the crossing. Unipa bia hand time a bought a town for a mano. Niana, what trying to send you see Casano? Baby, a wujinano, dear, maybe I would try, yeno. A man one now, oh, who know, if you cry, daddy, decay, and that, and only daddy can you know. Nidia would try, yeno. Now, why you way? Brono, I want to swallow. When you'll be out here, so when you'll be a. Be a not a hand time to be what your name is. I shall say, why do people just hate me? And you break beer and now near my power in any pay. A drew baby swa, a ya na hand time to be a chere at the battalion near my pahono, and may home to me. You will time and I say, and he said, will be a ending in a swa and no. There's one son of it, me I can say. Senior, we see who see us, Messia now bentin hino. Minyane no. First, check your level of pride and how that pride is influencing your relationships. Pride delays favor. Pride delays favor. That is why you need to conquer your pride. But for our share, Saakin Kainum, Mark chapter 5, verse 21, verse 22 to 43 now. Ube unuso obebi emoje tuno emfinshia edu mienu. Wanonso bebem. Sa Jerusi wa yeshia demu peni. Ne bana yarea na emu ya den ene odi wu. Odi be wunso. He would delay. And the daughter would die. Nenso obana moje tunu emfinhia dumienu no one day wa bomb pen pemwa was in mate wo hon krabi. I had heard reports about him, about Jesus, and I decided that no matter what, I must draw close to him, even to touch him. They are two different people. Almost say pray na wo mienu kire esubia eya ahumbrase esu de nenso ba ko de mu edu ba ko de agene mprempre na ena ba ko nso de ode mre ena etu ho anamo obeso Yesu atadim na adwene akoma eda ne mu no agene nkwa Yesu be ka kire no se oba ogidie age wo nkwa ko fa hodi ko woni Yesu ani nkoma ansa na ne ho to no adwene ye woni tirimo akoma eda ne mu na koma pa bia ukura ena odi tu anamo ekoye. So we need to approach goodness in humility. This is what attracts favor. We ena twe animtie ebo nipa abra bomu na so nyamen chade nipa yi Jews sra ni pani sorry hia dem pani ebra obre ne ho ase ema Jesus wasi okotwa hwe ne nase odofo dibra sa di pa no onye dibre hunu enye nkwada dibre. When you study the Jewish religious places, was sorry dying. See no see book a sorry dying no. Any more somfo. E more sofo empo on hwesofo asori ne hwesofo asori dan hwesofo any die sronko enam say asori dan no obu no nti wo ye hia dan mu disi anan anase miamia bia emme asori dan nti wo hihye hia dan sa ankrofo ni so di tumi di post
Nti onye nipa ketewa sɛ wɔbɛkɔ akɔkoto saa abranteɛ mfie bɛɛ aduasa mmienu kɔ aduasa mmiɛnsa animu ɛpa de kyɛw sɛ bɛhwɛ me ba ma me na ato apɛnten nso nke bia nka ne ba ne hunu ayayadeɛ sɛdeɛ na papa na ɛka no ebia nka animu na ebi kura na Yesu aba hyia da mu wadi atrantwa mu wahu na ne ba na yare da hɔ so no ntimi nka for saa nneɛma yi because wɔ yɛabrɛ abom enipa bi a yɛnim so obɛtumi aboa yɛn nanso me asomasi na menkɔ akwadaa bi hɔ wei a yɛwɔ ne tɔ me naa so yi na dabi mompɛ obi a ɔwɔ soro bi ma me na menkɔ hu no ɔdɔfo yi ɔbrɛ mu twitwagyeɛ ɛnyɛ nipa a ɔwɔ soro nkwa ne tumi twitwagye nipa o kɔhwɛ sɛ bio mpɔnkɔmpɔ ɔrita na ɛno yi nkurɔfoɔ bi dwen sɛ wɔn deɛ wɔn kɔhwɛ gya hyehyɛ wɔn nsa wɔntumi ambrɛ wo ho ase sɛ yɛntumi ambrɛ yɛ ho ase amma animtie bi anka yɛn obi tumi ka sɛ obi a meyare na me sika akyi na memfa wei na ɔmɛhwɛ me Dr. Ben is wɔ saa mama mfa nkwara bi ambrɛ me kɔhwɛ ebi a ɔyare yɛ no saa akwadaa no Dr. akwadaa no na ɛwɔ no aduru ubedi akyire betwa wo afɛ bi yɛ de wobɛkɔ hospital first class hospital bi yɛsi yɛtwɛn doctor ba wobɛwura no sɛ saa kwadaa doctor no a ɔkɔɔ ne hɔ ɛwɔ hospital ketewa mu hɔ no ɛyɛ wahia wo sɛ wokɔ first class hospital no yɛtwɛn no specialist na ɛyɛ ɔno your pride would have delayed the favor of healing. Would have delayed your healing. To the four ahobraseɛ deɛ unye o fi sɛ ahantan ɛma animtie bi a wɔsɛ kan abrabɔ ɛkyɛ deɛ ɛtɔ so ɛnan a me ne wɔhwɛ ɛno nti yɛnsua se yɛbɛsi abrɛ yɛn ho ase ɛde adi ahantan soɔ ɛne sɛ pride bless up your vision of wisdom. Pride bless up your vision of wisdom. Ahantan ekata unhunumu ewo nyansem eso. Ekata animu. Your vision of wisdom will be bled up by your pride. Se mi hunu Yesu yi ntemo a nanso saa Yesu yi a meka na asɛm yi waba yɛ ha saa waba yɛ fie hɔ saa waba hyia dan mu ha saa waba akɔ saa mentimi anka m'asɛm firi sɛ na metie deɛ obi ka ɔmo si Yesu no wɔ honhom fi wɔde honhom bɔne pani tumi ɛna ɛsa yareɛ. Your wisdom, your vision of wisdom is being bled up by your arrogance. When you do not have full knowledge of the truth, do not just condemn. So when ni nukrenimu nimdie toda eya emuaten. Sabe me wa yakwasea. Ebe mo ayi nipa hunu, ebe mo wadi nkwada asem. Enti mprepi no yɛma ahobraseɛ ɛni yɛnim ɛyɛ kwan yɛde kɔ nyansa ɛmu ɛno no ahobraseɛ ɛne ɛnam so ɛde kɔ nyansam deɛ ɛtɔ so ɛnom ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛtumi di ahantan so nkonim ɛne sɛ pride enslaves personal freedom. Ahantan Emma wan kasa ufa ahudie no wagye to nkoasomase wagye di so saa Jesus yi no oba hia dan no oba hia dan mu pani bi kura mpa okenkan twere ni wie a na wode engoma moboye no na wode ama no na wode akoto ho na ni tua no na nso oba na ne baba yare dada enso oni anigye bia enti oni anigye bia wonimu ana nso ntimi nkan kire Yesu ewa bra oka ye na otie no
Inte koba ne say ehisemo nti ena onka enipa ho suro nti ena onka waka ono ani fa ahudie ahyenkwasom ase aka ono ani fa ahudie ahyenkwasom ase rofo sansem amene wudi wonkomo yi eye niema eche no ye daada brabo mu asumesi se odu asem koto obenti animu a obeboa o se nanso pese ohunu se ono o pese ono so hunu se onso wo ho ntu nkope ne ho mo bia onso ho wa ito wusu ani mugu ase pride enslaves your personal freedom ewa branka wo call pan se oba emoja etu no wa hwe bonkuma hwe ni fo ebra oye na adwene se mi kɔ Yesu no ho no okoya enisi okoni pem na so abo awuram ade mi nkoni pem bibi ye mi awse mi nkoni pem mi so na taade mu kura ebi afata na me mfata se me kasa ne ho na so na taade kura mi so mu kura mi nim se me ho beto me a humility that sets us free, a humility that grants us personal freedom upon our encounter with the divine. Ahobrasie bia ema ye ne anye obi foforo wo na utu anamona ma wa nkasa so fa hodie so woni nyame sunsum die hia edu bia be on say ye mpai bo ase obi ho ha aba ne mpai ne bi aba mpai bo ne bi ebra ye bo mpai no ne nsa hye ne botom o yina ni kura so penyame ho mo abi o no ayi ne phone kakra no amiamia so no apie no akwaya de call no aba no asa betena ho na se wotutu ni tiri obo ni tiri nko no ohwe no ohwe. Your pride is enslaving your personal freedom. Oba parking the car and was uremu no oba. It doesn't work like that. There be me pente me anytime. E mo kan kire sofo ne say me hia no me pese me hia na animu ya. For what? Any VVIP, any scout, free. Follow the queue. Mon can't say only line so. For not trying to come, no, I can't him buying a dear soft beno. On your soft beer, and then so he could line so. Your pride will enslave you. But for when yourself, bro, was you, and my brand a co boko. Now the Obaya on Swapakin the car now would line as one, or Chena. On channel. Ebi crow will be sound. Obi by won't crack out and so will be sound. And this will need power brabum ain't me a ma a hand time and cough for more. A bed din pass a one cassa far who dee on Sabeka. Utuka and a qua me sorry, mamma has a qua now on Conono, Jessica, you may be a may. I'm only 7 souls as a shepherd. Intinya ka say wo ko na na maso mo friend him no it doesn't work like that. Jesus baby sir na suafo no wo mo makaka say ye ko ye de yentimi ni honam ne mojo baby sir wo mo makaka say mo nso be ko bia na. The truth is the truth. Your humility will grant you your personal freedom. Obi obra ne ho ase ahwe nchichiri no wonam branum wode no ho sa nkrofo no bom na omde omo ho na ye ne de ne ma chichiri ye ho no ya na ye ho how. Did you get what I'm sorry for? Your pride limits your good chances. Your pride limits your good chances. Ebi enipa na akwa akohia no na wanya ofa ahodie no. Enipa na akwa akohia no na wanya adwuma no. Enipa na akwa akohia no na ebi a enimonyam bi aka wo no. Ahantan nti ebi a wo hwe enipa no no. Watade efesen no. Ompabo efesen no. Usika, wudin, wo car efesen no. Saa ne ma nti. Eya wo say say any panel no hodi okope de wo didn't know so okofom sa any obe so ade so a ebe kosoa so a wa akopim say ubi wu sabi edu ba bia wo mo ebu omo nipa fon no wo mo na ya no odman komade ne mepa bi agya wo mo. It's everywhere. Ebi a wo sika ono so wa adom ebi a wo wa adom ono so nim yansa enti onyame wa cheche ni nyina ma ne krofo obi na eso ahobrasie mu ene ebetimi di akeka si ani
na wenya ofa ahodie na me nso menya masomdwe Awurade nhyira sɛ woyɛ aso na mmereti awe wo ne metena nanim ehia sɛ yɛdi ahantan so there is a need to conquer our pride odofo adwoada ene fiada bia yɛ council yɛ breakfast prayers ewo ofori kroma na gajanshi ofori kroma municipal assembly abrosan na ewo kwan ne ho no abrosan na chi Roman Asori for instance Agnes and Catherine ye share breakfast prayers na sia no past 6 ni apop 7:30 boy adwuma sem ni esika sem ho mpaye yare wane ne ma hodo he nipa ebrada bia ye counseling 8:30 to 12:31 na ye the healing and deliverance session awie obetimi afrem wa homa so 0249 935725 0249 935725 ye bompa ye wagya no ne oba no ene onkronkron ne din mu enye ho ye da wase nimde kwankyere wo bre wo ho ase ne ma nyinaa mu ebeye te se ye se obegye yintra obeye nhweso ama yintra ma yensew wo ahobrase mu na ente ye ho wona atiase din ne emra eni awieye enye ho agya no ene oba no ene onkronkron ne din mu enye ho order for Christ asomdwe nka amen